say the nipa biara or yabone no or tai no do be a better say what the radio so what the TV so I had the annual nipa de one and yabone can say wow cancer asem natural no or person than Christo tamfo sorry na sa koye fidie ayiwo what ya sorry dem omuso ma hunu Yesu awie na ya preaching no man and yabone da fe tuani na hwa asase no kewiase hwegan who you will nip out. Yes, through your stretch out a chain. I tell you, yeah, or stretch it on. Srono, that's in it. Yes, through the or stretch it out. That's in you, Munachel. I said, dear, or Munachel. But more tears, yes, or no. One day, that you have a job with you. Now you're stretching out. I feel no be proud. Amen. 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 And when you cast a Friday dinner, it offer and I no pay on the back of Christ Yesu Nazareth dinner. And then so, you don't yankopon when you know, okay, see, and then I see on the back of Christ Yesu Nazareth dinner. It offer and I no pay voice of truth, a brand of no she. Me did do deep fight by Benjamin. And I no pay so you don't yame as a son, I'm not dumb so no more yakonya at say. In fear be me no need you no back no. The boss men watch no. Now watch it also me no. In one year gusono. Therefore, when you couple am the humo bros na the back of Christ so. And I say Kennedy. Or any who the actually me amana in che. Or na temu sem afogu sem. Na nemu kan sem na esuma me. Or amana man ya born the first sem on sem on e. Ewe mani nchirima asafo na chiwade e ho nsem e no de suma me. Se nsori adoso agro na edipedi do de atemusem se de na tempo tie no de ma ajanom na efre ajanom bere so na adane o de ho suma sem ne suma me tina no pa nsum dofo asem o de suma me no ma amfa nipa nkyerɛkyerɛ so na ma anya no nipa nkyɛi enam Kristo Yesu na di yemu ndi ebekɔ asɔre fie na enenso yabeti onyankopɔn asem do nam na humo broso no na doye so na enenso nkyirima yi onam na humo broso no de ma won se de be ya ne nkwagye ebe wie pe won so yen komra sisia amen. Onyambeche wo amana yeye izo onyankopon no obeche wo amana yeye ana penso onyankopon obedom no aboaye. Aha yetie yi asori fie hia dan yan yetimo yi eye atemu emu nkurumdie enti ne yete ha izo yakopon no bache wo amana yeye sesei se wo hwe ebre ya yewo mu ya enipa na ete asori fie ala se nipa na ekọ asori fie no sede enti Nyankopɔn de na sɔre fie si hɔ no enipa de yakɔ na ɔdane no ye de Ahonim ne yatenka ye de dane no bi otro sɛm no fa kɔ asomafo no nyuma eti du nkono nyimu aye nwɔtwe Acts chapter 19 verse number 8. Asori abu bebrebe mountain twa so ba bia asori wo ho enipa e kwa asori enka ya de pa nanso ye ko Nyankopɔn ni mu ana akɔwie bɔne ama nipa na e kwa asori no adentia enipa enka ye kwa asori se Onyankopɔn asasi mesese opo ompo obeyi afiri yensem obeyi afiri yenase obe destroy no obe say no to obebu nipa aten eye said ebe ya nipa no obu aten abetimi ede bem nti na asɔre ne wo hɔ aye kro ana no bi na me kan se bi kyerɛ se
enye fe na ye nipa ye fe se ye be hu se ye be ko school lemom ye ne ye wa asase so no nipa no ye nim se ye de ye ma ko school e wo botaye bi nti botaye ne se ma no be hu no ngoma no ma be da ne wuraba ne enkrachefo na o ma be nya adwuma bi aye o mo na edi o manim na enipa ye fam no ye fam wa asase we so no ye ka se esi e mani ye ndi obi de ne be ko school na so onko anu aka ten se o nko mame o pajo so ati ase na se ma nim se botaye bi nti abofra ne botaye bi nti ni china bi ne daachi bi enti no ode ne ba no e ko school saa no onyame na mahumobro so na asore no ode asi wo sebe ya se china bi ebra ode asto ode asi ho so ode bu nipa nyina aten no yi asase afiri esotefo na ase no enipa yi betimi aso nani nipa no bi mu beso nani enye nipa ni nyina na beso Nyankopon ne de na nso bi no beso nani ena nka Nyankopon so botan se nka nipa nyina beso nani na nso nye wo nyina na betumi de ka wo dwane aba obi a won peso beso nyamie no na nka no na masase no so saa wa obedwane aba asore ni mu no asafo ni mu no wo yesesa wo de wo pehu ntabia nanso sese ya dane onyambe chewo amana yeye ama wo kwa asore ya sese enipa tete asore de mu nyina no enya akoma ne ntiase ya tena asore de mu a na ye ni age se osofo bi kasa difo bi kasa owia manyame be fa nso no be yi amane ayede yi eno amane na obeyi afiri yeso no na nu nti ne yeti asore fi saum we na eye adwuma wo nema asofo ni asempakanfo onim asomafo no ase ye ba asore no a osofo no ana odifo no wanya no wonde wo ka ne nyamesem owia na nyame afa no so na obeye nsenkyere ne amaye ne yapon ne ye kofi enye santi ne Onyankopon na safo no wo ho hallelujah ne mom sebe ya wo beso nyame ani so wo so nyame ani no so me se enya asore de mo ya betena ayi mu ne mom eye enwuma onyame be kire wa brabo enu eye suban ene tebia na wo tena mu a se de onyame kire wo no a afa watumi aso nani. Number 2, Onyankopon asem aba nipa nkyɛn no ema ye nkyɛn kwase ye beti se Nyankopon asem na eba ye nkyɛn na onyame asem no eba ye nkyɛn se ebema ya beda suban foforo bi adi ye beda tebia foforo bi adi enu ye foforo bi adi mame nkyerɛ wade ye ka se Israel ya wa asofo ni pi enam se omode Ahonim ene nyamedwuma ne nefe ene se nyamedwuma aye anhoaho ade ene entade hyede no mpabo ahye ne funkura ene kotie eno na aye nyamedwuma nti ama nyamedwuma na ye nipa efe ndo mutimi ka se asem we kura de ma Israelfo eya wonti bisa obekire wade pacho tie haye Nyankopon asem omai bia ekro bia asase bia a Nyankopon asem bekoso no onyame de na asem ko no de akodane omai no omusuban no motebia no mabrabo omai bia ekro bia asase bia a Onyankopon asem bekoso no ode asem ne ko akodane nipa no mo omai no asase no kuro no so no ode kodane omusuban omabrabo ene omotebia
wiase ebire bi atwam na ɔman bia ni wo a asase we so ɔmo yɛ de so nyame ani Yes. ndi kyerɛ sɛ na enipa nyinaa afom ɛwɔ Nyankopɔn anim onyam bɛkyew Ama na yeye. tie ne ye na te de enti a wo ha ase enti na nipa nyinaa ɔman bia asofo no ɔman bia ɛsofo no ɔmo ne Onyankopɔn ɛntɛmo ate including Israel for Satam na Israel nye ɔman na Israel te kuro bi so a ɔmo ka kuro no sofo ho ba ɔmo nye kuro no asefo ato wata se mi ase Israel te kuro bi so enso ɔmo nye kuro no asefo ba ɔmo te asase ne so Satam na Israel man te asase ne so no na nyɛ sɛ Israel man no ɔmo no wɔ abrabɔ bi ɔmo bɔ asa abrabɔ no so nyame ani na Israel man no no ɔmo ni abrabɔ bi ɔmo bɔ asa abrabɔ no so nyame ani di na Israel man no abrabɔ no na te sɛ ɔman no ɔmo ti mu no ɔman no Misrim ana Egypt baabi ɔmo te no Israel man no ɔmo ti ɔman anim no abrabɔ te sɛ ɔman man abrabɔ ensunsun yɛ nyɛ de yi eti enye sɛ Israel ma te Misrim ɛna ɔmo yɛ de ɛso nyame na Misrim foɔ de yɛ de nyame mpɛ no ɔmo nyinaa abrabɔ no ɛyɛ pɛ ɛna na Israel nyɛ ɔman na Israel yɛ nkrɔfoɔ bi ɔmo yɛ abusua bi ɔmo yɛ kasa bi ɔmo nyɛ ɔman ɛna ɔmo te kuro bi mu ɛna ɔmo ne kuro ne no yɛ na ɔmo suban na ɔmo bibi ayɛ pɛ ɛna Onyankopɔn de basa a ɛde ne kɔgye wɔn ndi onyame de Israel ma ɛkorɔ no ɛkwan so no wɔhyɛ ase a wɔde n'asɛm ɛbrɛ Israelfo pato tie ne yɛo na sɛ Israelfo mpo no ɔmo so nyame de n'asɛm yɛ de yɛ ɛma ɛbrɛ wɔn nyɛ sɛ no ɔmo wɔ nyame ne dada no ɔmo wɔ n'asɛm dada ɛwɔ ne suro ɛyɛ ne nnwuma dada ba nyame kɔgye wɔn firi ɔman bi na wɔde wɔn kɔyɛ ɔman no ɛna ɔde n'asɛm ɛma wɔn onyam bɛkyew Ama na yeye. Israel Nyankopɔn bɛkyew Ama na yeye. deɛ nti na asafrade n'asɛm brɛ Israelfoɔ brɛ ɔde wɔn kɔ asase ɔde wɔn kɔ tena so ansa na wɔn akɔyɛ ɔman deɛ nti na nyame de n'asɛm brɛ wɔn Nyankopɔn hunu sɛ ɔman na ɔmo firi so ba no sɛdeɛ ɔman ne suban teɛ no saa na ɔmo teɛ sɛdeɛ ɔman ne no yɛ teɛ no ɔmo abrabɔ teɛ no saa na Israel man teɛ ti nyame de n'asɛm brɛ ɔman ne sɛ ɔbɛsesa wɔn na ɔman ne tumi atena ase sɛdeɛ ɔpɛ baakyɛ ɔmo eba o efiri hɔ korɔ no ɔman bi a ɛwɔ asase so bia Onyankopɔn asɛm bɛkɔ hɔ no ɔn sɛ Israel firi baabi ba mɛdi ka kyerɛ bibi sɛsi a ɔmo yɛ ɔman so ne nyame asɛm nyɛ de yɛ ɔde maame fɔ ɔman kora nto nkyɛn ɔmo yɛ abusua ɛyɛ kasakuo bi ba ne nyame asɛm ne wɔn nkyɛn de nyame de wɔn kɔ na ɛkwan so wɔn sɛ wɔyi wɔn afiri ɔman mu a kɔyɛ wɔn ɔman ɛna ɔpɛ sɛ baabi a n'asɛm bɛkɔ bi anso nipa ne yɛ sɛdeɛ ɔno nyame pɛ n'asɛm bɛsesa kuro ne mufoɔ ne sɛ ɔde Israel ma ɛkɔ na sɛ Israel ma firi Misrim a ɔka so ɔde Israel ma akɔ akɔtena sɛ saa Misrimfoɔ suban na Israel ma de bɛyɛ adwuma ɛna saa suban no so Awurade mpɛ Misrimfoɔ no suban no nyame nyɛ de yɛ etu ɔhyɛ aseɛ de n'asɛm ɛma ɔman no sɛ afei n'asɛm ɛbɛtrɛtrɛ ɔman nim na obiara brabɔ a ɔrebɔ no ayɛ de Onyankopɔn ahyɛ no de onyame akyerɛ no de nyame ama no kwae sɛ ɔnyɔ ɛna ɔbɛyɛ de yɛ ɔbɛyɔ na ɛnte sɛ ɔmo te Misrim a deɛ ɔwɔ so wɔ ni ne deɛ ɔwɔ tene wɔ ni so na woyɔ enti firi ɔwɔ kɔ no ɔman bi a ɛwɔ wiase bi a yɛbɛka sɛ nyame asɛm kɔ hɔ no
ɛnyɛ sɛ ɛkɔ ama ɔman no mɔtena musuba mu na afei mɔagye onyame asɛm na mɔkɔ asɔre ndu yɛ Ghana yɛte suban bi wɔ ha yɛgye di ɛde gye onyame di Yesu di ne sɛ amammerɛ yɛnto ntwene nyɛ saa ba asɔre deɛ obi abɛkɔ deɛ wɔ asɔfoɔ bi kura epirikyi sɛ amammerɛ deɛ ti mo amammerɛ na yɛnto ntwene ɛnna no onyame mpa na ɔman Israel ti bi mu wɔ Misrim anyame kɔgye wɔn na wɔde wɔnam kwan so kɔ onya mfa wɔn nuriye mpo ɔma wɔn hyehyɛeɛ asɛdeɛ ne mmara ne atemudeɛ ɛkyerɛ sɛ deɛ no ɔmo nim ne Misrim no deɛ no ɔmo yɛ ne Misrim no ɛto wɔnyɛ deɛ yi na ɔma wɔn suban foforɔ hallelujah Amen. Israel Nyankopɔn na ɔbɛgye wo Amana yeye. mɛpa ɔkyɛw anɔpa tie me ye ɛma ne nyɛ sɛ wɔn sɛ yɛba asɔre ɛna nso wo babia no deɛ twam hwiri tra akora no ɛno yɛ musuo woba asɔre nko a ɛma wo nkwa enti firi ɔba no ɔman biara na onyame asɛm bɛkɔ so no ɛnyɛ sɛ n'asɛm ne ba ɔman no nkyɛn ne yɛka sɛ nyame asɛ yɛde nyame asɛm aba o yɛde nyame asɛm aba na mo agye mo sɛ mo gye yɛ no yɛdeɛ yɛ asɔre korɔ ɛfiri ɔkɔ no mo man ne suban ɛmu na moteɛ da bi nti nyame de n'asɛm brɛ Israel ma de bɛtwee wɔn bɛtee wɔ ne Misrim suban ne yɔyɛ abrabɔ ne tebea no ɔbɛtee de yɛ ntɛm nti firi ɔkɔ ne sɛ nyame asɛm no ɛfiri Israel na ɛba Ghana ɛtwa sɛ Ghana fo yɛ suban ne yɛ tebea ne yɛ abrabɔ no nyame asɛm bɛte wɔ nyame asɛm bɛba wo nkyɛn no ɛbɛte wo ne Ghana fo suban no na abrabɔ no ɛbɛte mo de yɛ onyame bɛkye wo yɛnti na ma tete adiifoɔ no su na ɔmu twa adwe wɔ ɔman no ho no adenti a ɔman no nim sɛ yɛka sɛ Nyankopɔn dɔ wɔ na ɛne ne sɛ bi asɛm ato wɔ no ɔba bɛgye wɔn onyame dɔ no so ne sɛ ɔman no ɛbɛyɛ deɛ so Nyankopɔn ani Yesu Kristo sɛ mo dɔ me a yɛ mo nim ahyɛdeɛ so onyame dɔ ne sɛ ɔman ne bɛyɛ deɛ so Awurade ani ɔman no so nim sɛ nyame de basa yɛ den gye wɔ no nyɛ saa na titi ɛkɔba saa adiifoɔ no de wɔ sun na ɔmo twa adwadwe wɔ ɔman ne so de Ghana wohwɛ nsɔre a nipa ɛkɔ nyinaa nsɔre deɛ nipa ɛkɔ ba asɛm na onyame de bɛsesa yɛ na yɛn ntena te sɛ Ghana man ma bie mu no obiara nim ne saa na obiara mpɛ ne saa obiara tu sɛ Yesu asɛm na ɔde ba no wɔde aba ɛyɛ fine ne mmom yɛagye n'asɛm no adi ɛne ne sɛ yɛnkɔ asɔre de kwasia da dura no obiara ani abere mimi da dura no obiara ani abere wɔkɔ asɔre asɛm no a ɛbɛsesa yɛfiri Ghana yɛsuban mu no ɛsesa yɛmfiri mu ne yɛsɛ nya nipa ɛne koraa ahemfo bebree ka ho amammerɛ deɛ yɛntɔ ntwene ada saa ahemfo no mu yɛ nyinaa bɛhu no bɛhu sɛ amammerɛ no yɛtɔ twene hallelujah Ghana wonte aseɛ wɔ suban bi yɛgyidie ne sɛ yɛho no sɛ nyame wɔ tumi yɛkɔ asɔre yɛho sɛ nyame ɔyɛ kɛseɛ yɛho no sɛ nyame ne nnwuma dɔɔso ɔyɛ anwanwadeɛ nyame wɔ hu ne ho wɔ hu nyame wɔ na ekum ɔne ma nkwa didie na sa asɛm na ɛba yɛ nkyɛn na abɛdane yɛ afiri yɛ suban na nɛte sɛ deɛ Israelfoɔ te Misrim saa tam ne yɛwɔ Perisifoɔ Hebusifoɔ Hewifoɔ ne yɛwɔ saa nkuronkuro no nyinaa yɛ deɛ yi onyame ɔgye Israel no saa nnipa no nyinaa ne yɛ ne sɛ deɛ nnipa nyinaa teɛ no ɔde suban foforɔ de bɛsi ɔman no deɛ yi ɛno na nyame asɛm kɔ kuro biara so asase biara so a saa na Onyankopɔn te asefoɔ hwehwɛ no ba nipa hu ne saa ndia ensori ya dɔso paa ɛnso sɛmɔne da bi ɛkɔ soro abɔnefo sɛm obi a nim sɛ magye Yesu adi ba adeɛ bi a yɛ ne Ghana ha biara na adeɛ bi a yɛ ne wiase bi a metimi ayɛ deɛ yi
ndi yenwe sai na agyanom sai na onyankopɔn ɛfa wɔn so apɛsɛ enipa yo na yenhwɛ enen so yebre so ensɔre ne yɛdiifo ne asɔfo ne asepakafo yenhwɛ sɛ ɛyɛ pa na sɛ ensonso yɛdam sɛ de na agyanom nyame fa wɔn so pɛsɛ nipa yo ɛne ne asɔfo ne yɛdiifo asepakafo ne asomafo obiara so wɔyɛ nyame adwuma yenhwɛ sɛ honhom na yɛ wɔn adwuma no honhom ne yɛ adekorɔ ana sɛ sone ne mai honhom ana sono agyanom honhom onyam bɛkye wo duba yɛte yɛi mese maa me sɛ ɔwɔ adidasoɔ sɛ meme bɛbɔ abrabɔ pa bi asene wo ebisɛ meme yɛ nyankopɔn ako a maa me wɔ feli ɛwɔ nkwagyeɛ ho sɛ meme bɔ abrabɔ pa sene wo na wotena abrabɔ bɔne mu dia ka wo sɛ ɔsoro ahennie no a ɛba no ne pono no bɛbia ma me nko a ɛna aso nim sɛ atɛmɔ ne banyame abie pono so ɔde bɛgye nipa nyina ndi twa sɛ sɛdeɛ mabrabɔ teɛ sɛdeɛ me no yɛ teɛ no saa na wo nso yɛ deɛ kristo som nyame som na nie onyam bɛkye wo yesu nyama yɛ onyankopɔn na mere odi fo Moses so wɔsi Moses ɔsɔwuru a wɔsi ka kyerɛ ɔman ne sɛ ɔmonya kronkron fi sɛ meyɛ kronkron sɛ na nyankopɔn pɛ so ɔkyerɛ ɔman ne nsɛ no ɔmonya kronkron efisɛ me do nyame pɛ sɛ de osi teɛ no saa na ɔman ne yɛ ne eduro brɛ bi na sɛ nyame na adwene se sa wɔ nipa ho a na sɛ ebi ɔpɛ sɛ wɔdom nipa bi a wɔn a wɔyɛ kronkron ba bi ɔteɛ no saa nkɔfo na timi abɛka ne ho ti sɛ na agya no ma adwene teɛ na ɛnɛma nso adwene te sɛ ɛwɔ nyame mu wɔ Kristo ndu bɛtena ha medɔfo yɛahwɛ yie hallelujah Amen. deɛ ɔte wiase a wɔde nsekuro onyame hwɛ ne sɛ ɔbɛba Kristo mu na ɔbɛgya nsekuro deɛ ɛsɛ nsekuro de wɔko ba nsekuro ɛde wɔtan yɛ deɛ Ba. nsekuro de basabasa yɛ ba Yes. okeka nipa ho nsɛm wonyɛ Yesu deɛ ɛyɛ suban a nyame kɔgye Israelfoɔ firi Misrim no Misrim mu atim te saa suban no bi abɛtena ɔman nim ɛna nyankopɔn sɛ mede ma asɛm ba na mabɛte saa suban no ayɛ deɛ yi mo ne ntɛm na wɔsa bɛtena mu sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ hwɛ ɛna na wonyɛ serious onyame yɛ nipa bi ate wɔ nkwa nkwa gye ne nyɛ kɛkɛ sɛ magye mo nkwa baabi nyame teɛ no ɔpɛ sɛ nipa bi de ɔmani bɛhunu na ne tumi adadeɛ ma nipa hunu sɛ nyame tumi so ɛhɔ na nipa so bɛte asɛ sɛ Awurade tumi so sɛ nipa ɛkɔtena ase da a wɔnwu da nipa ɛkɔtena ase da a wɔnwu da na wɔnam ne tumi so nso nipa bi nso wɔtua wɔn ka wɔatwe wɔn aso daa yaw ne daa sotwe ne daa ma ne hunu ne daa sutwɛreɛ wɔde ama bi no nti asɔre ba ana asɔre korɔ no ɛyɛ adeɛ a medɔfo ewiase bibia ne wɔ sene no bai yɛde Ghana adwene ne Ghana suban sɛ yɛagye yɛdi yɛbɛkɔ asɔre ɛno ne yɛgyidie ne yɛde asɔre ne nti yɛde som nyame no ɛno nti na ama ne kɔ nipa mu asɔre nipa mu Nyankopɔn asɛm a ɔnam asomafoɔ no so ɔde ma yɛn wiase no ɛyɛ asomafoɔ no mu eti ɛyɛ edu nkron ne kyɛ mu yɛ nwɔtwe atifi asɛm sɛ Efeso Paul tenabea ɔse ɔsomafoɔ no de asɛm no ba Efeso hallelujah amen na baabi ɔbɛtena ayɛ no botaeɛ nti ɔsomafoɔ no firi Yerusalem Judea asase so na ɔba Efeso no yɛnhwɛ sɛdeɛ na ɔsomafoɔ no wɔsi ti onyame bɛkye wo ama na yeye na yɛmfa ntoto nnɛma yi ho ɛne na asɔre no ho na yɛnhwɛ sɛ nti ɔsomafoɔ Paul ne Nyankopɔn ne Yesu no ɔhyia Damascus no nti ɛno a ne nsɔre yi ɛdi n'akyi no a na nipa ɛnam ne mu yi ɛwɔ asɔre fie saa nyame korɔ no a nti ɔsɛ ɔsomafoɔ no Efeso asetena
Yankoi. Nichemoya and watchy. And watching. Now, of course, you're dining. Or sit to a small phone call, a friend say, Efisono. Or quite sorry fee. Now, or the num car as him. Or see a small phone at the num. A dear namun. What the Akimpa. What the Boisito. Eka Onyankopon Samoa. Enya defe. Say yes, no be shia Damascus kwaso no. Nyankopon na osoma Kristo no. Said ye say Nyankopon wo si yede. Said wo si hu nyame said ye Kristo ka kire no. Said wo si hu no said wo si ka kire no. Eno amu no ogina ya okasae. Or the nam. Hallelujah. Amen. Edina say osoma fo no. Said wo si hu no Yesu no. Said wo si shia Nyankopon Damascus kwaso no. Onyankopon yi bibi de yede. Do obeduru ye said ye de kire no no. Was enum no ogina de nukuredie. Adentia eye botaye bi, eye adwuma bi, ene ye de ahye ne nsa. Se aye ka se ECG fo a Ghana, kenim se ECG fo ye nkrofo e ma ye nkane amboa. Ni se ye wo ECG fo na se nkane ye dundumu a ba cho ya ne ye dey ye mo mutiri so ne mo ye hunu se ECG fo ho na se da bia nkane ya nso esisu so a se ye hunu so mu ye adwuma ndi na nse ya kane ya dundumu a yesoso yi se ne yesika no on se ye boni o ye bo mutiri so adentia ye de adwuma bi ahye wonsa edu on adwuma na oye no ye hunu so yie ejama nipa bo won tiri so na kane ane sensa won so ye wadwuma ye fo te ho enti onyame onam na homo bro so na ne bakru Kristo so ohia osomafo no wode adwuma bi na hye ne nsa enti osomafo no oba afiso no ohwe se adwuma na Onyankopon de hye ne nsa ode nam ebe ka asem se de be adwuma na de hye ne nsa no ye be hu se adwuma na so aba adwuma na ye se de enti a ye de asem ne ma no ode nam nukredie yes wa me defe osomafo na me ka asem a me defe nipa ode nam se de onyame pese enipa se ye som no se de onyame pese ye tena se de ma no o kan ne se de ye de ma no ye yi kire no ode nam e wo afiso ne nya Israel yey hallelujah amen ka to se ene asofo ama nipa e dane awurade tamfo edifo ama nipa e dane awurade tamfo de honhom bi ye adwuma wo agya no mu ye nwese sa honhom na ye adwuma wo namai mu a anso so called them apostle reverend prophets and so that and so forth to so small fond the nam o kan Onyankopon asem ho osomafo no ayare setumi won so ahoden ye won so tumidie won so ba so ko Efeso no ode nam kan Onyame wa me pa to be bo wa nkoye se mo mra mehwe nyame nsa ye adwuma o wa nkoye se nyame mo mra so wo sa yare o na mo se de nyame pese ni pantena no wo se ho asem en wo kan wo de nam eni bre no krem se nipa ne be wonu se de nyame pese ye boye bra ba bia di anamo sini ba bia yamfa anamo nya de yi wo de nam kan Nyankopon onyamba che wo amana yeye osomafo ne tene ne nsa de wo wu no wo sore ni luku egu yare fo so ane ho to no ba wo se ayenso osomafo no wo de nam kan Nyankopon se nipa be hunu se de Nyankopon pese amana mamu Efeso ye kan Efeso te se Ghana
ɛna wɔsɛ ɔsomafo no kɔgyina hɔ no wɔde nam ka onyankopɔn toa so kakra wɔsɛ no wɔde nam ka onyankopɔn asɛm na abosome mmiɛnsa ana ɔkasa wɔsɛ afei bosome mmiɛnsa da bia ade ntia ofiri hɔ nom a wɔkɔ baabi wɔsɛ bosome mmiɛnsa ni mu no da bia no ɔsomafo no sɛdeɛ nyame nam kristo so a ɔhu no no wɔhyia no no da bia bosome mmiɛnsa nim ɛno mu no wɔgyina kasa na ɔka onyankopɔn ahenni ho asɛm na ɔkyerɛ sɛdeɛ kristo yesu na ahenni no yɛ deɛ yɛyɛ a yɛkɔ ahenni nim ɛne deɛ yɛyɛ a wɔka onyankopɔn ahenni ho asɛm bosome mmiɛnsa ɛna Ghana asɔfoɔ bi tumi ka sɛ da bia sɔre asɔfo gya ɔsɛ sakyera wadwene deɛ na nipa no nya sakyera no adwene ho kyerɛ na sakyera wadwene tie sɛ ma yɛka de honhoma na wɔ Peter mu no honhoma na wɔ Yohane mu no honhoma wɔ ɔsomafo pɔ mu yi a wɔde ka sɛ paatwɔ bosome mmiɛnsa ne mu no ɛno bi na ɛwɔ saa asɔfo yi mu itimi nya sɔfo ma ne gyina TV so radio so ka sɛ wosi nipa ne sakyera no adwene Nyankopɔn ahenni deɛ na wɔnya wɔ sakyera adwene bra no ho kyerɛ no obi de bosome mmiɛnsa ka Nyankopɔn ahenni ho asɛm ɔka ne sɛde hyira amanaman yɛ o bɛsɛ amanaman no Ghanafoɔ yɛ ne edi kae yɛyɛ nyɛ Israelfoɔ yɛyɛ Gentiles yɛ na onyame frɛ amanaman mufoɔ no to ɔsomafoɔ no kɔɔ hɔ no wɔsɛ bosome mmiɛnsa wɔde nam ka Onyankopɔn asɛm na ahenni ho nsɛm ɔkyerɛ sɛdeɛ Nyankopɔn ahenni si ti ɔkyerɛkyerɛ mu abrabɔ a nipa mmɔ deɛ nipa nyɛ ɛkwan a nipa mfa so a Kristo Yesu ahenni na ba no wɔmbɛtumi awuram 3 months no wɔkɔdi o every day yɛwɔ asɔfo bebree na wɔ Ghana ha de 1 year to 1 year da bia wɔ da so na bra nso ɔmo se Peter Nyankopɔn wɔ Paul Nyankopɔn no ɛno ano mo de yɛ adwuma onyambɛkyew ama na yeye bosome mmiɛnsa ɔka ɔsoro ahenni Yesu ahenni na ɛba no obiebie so kyerɛ amanaman mufoɔ ndi amanaman mufoɔ na asɛm na ɔsomafoɔ no de ma wɔ no yɛwɔ amanaman mufoɔ no afi so hɔ no yɛwɔ ɔmo suba no ɔmo awusu a yɛwɔ ɔmo ayɛ deɛ ɛna nyame asɛm na aba no bɛkyerɛ ɔmo deɛ ɔmo nnwa a onyame ahenni ɔmo bɛtumi awuram nti ebi bɛtumi akyerɛ wo na wawoso mu nneɛma no atwa sɛ wogyae yɛ deɛ ɛna ebi so bɛtumi akyerɛ wo na wawoso mu nneɛma atwa sɛ wotoa so amefa bi nyɛ mfa to ho nkyerɛ wo wawoso mu nneɛma sɛ ɛyɛ sɛ nipa ware meboa nti nyame asɛm ma yɛkora yɛ hanom ne nananom yɛ deɛ na ha no ɔmo ware saa berɛ no nana ne nyame nya ma nti na ɔmo kɔware na ɔmo som abosom nti wo kɔware a na wo nananom no deɛ ababaawa a na aberante na akɔware no yagye wo nsa ade ntia ɔmo nim sɛ ɔmo wɔ honhom bi ɔmo nim sɛ ɔmo wɔ tumi bi yɛ deɛ ɔmo nim sɛ ɔmo hyɛ ɔmo frɛ ɔmo nananom ɔmo nim sɛ ɔmo wɔ nananom bi ɔmo hyɛ ɔmo deɛ etu ɔmo gye nsa ne de kɔ hu ɔmo na nyame enya ma ha na asɛm nya ma ha no ɛna saa deɛ na ɛkɔ so de nyame asɛm ba wie yɛ no ɛba ha sɛ ya ɛbɛtumi abɛfoa so ɔbɛtumi aware paatɔ so ɔte ase asɛm no ba bɛkyerɛ sɛ to wɔn sɛ mmara no kyerɛ sɛ yɛ nware deɛ ne yɛ nananom deɛ no na mmom deɛ bɛba bɛbra wo ne sɛ na nananom som abosom nti ɛna na ɔmo gye snap de kɔ hu ɔmo nsamanfoɔ ɔbɛhu Kristo afei wo hia snap nti saa wa wosu no no ɔte wa yɛ deɛ yi onyam bɛkye wo ama na yeye patɔ wo mfa to ho no wei nene yɛ nananom adi kae saa kwa na ɔmo adwene no a na yɛ abosomsom a ɔmo nananom ɔmo so ɔmo nananom nti na ɔmo gye nsa de kɔ ho no Yesu baeɛ no yɛda so kɔ aware nso yɛkɔ a ne yɛsa afa nsa ɔn deɛ nipa yɛ ne yɛawosuo su no bɔne na abosomsom no ɛno na ɛnɛ wɔn a agye Yesu adi nyina da so yɛ deɛ de wɔsi ɔsomafoɔ Paul na bosome mmiɛnsa na ɔkasa ɔsi na bosome mmiɛnsa na ɔkasa yɛ ɔka Onyankopɔn ahenni ho asɛm ɛna ɔka sɛdeɛ nyame ahenni na ɛba no deɛ nipa nyɔ suban abrabɔ nipa ntenam a ɔmo nsa bɛka ahenni no a ɛba no kɔi nanso ebinom akoma yɛ den ɔsi ahenni no ho nsɛm no
said you see by it in a binuma comedy. Na wontie. Na wontie. Hallelujah. Amen. So I know. I didn't know a hini one sem na bano. A binuma kuma ye dear omanti. Said yes, uncle from Oman or Massasino. Omusini Omawusunum. Said Omusi Omadiano. And on a hini one sem by in the first smartphone in chair by. A bachelor one said the Munama Usumuyano. Debbie Emma Onyamia Bufusheba Mokraso. Emma Onyamia Reto or say a camocra. Into Mon Sunny. San Cofonete Yeno or Mantiasie. Was into Makuma Yedin and Kahon and Tessa Yansumia Messa. Silent Yamisum Tia and Command Betimia Sumunyame. Was in Yamia was some no small for ne cano. A binum akoma yet denny. One can say, and conforming quas or you was in no account when Yamedi. I hear you was him. And no one says any panel quas or him say, O quas or you, Yamina on Saka. O necessary. O quas or ya, a car a Hinian one sem. Enuna account in count and tessa woman. And the study I Indian 170 and yet they are 2 mono. And I Indian about 4 on someone is until I'm a day. While what do you cry and fat on the children? Dinner softful, a question will be our yesua. The only cabus answer, Ako Fia Quacoye. Akoya Mamre, or say I was in Sunny in a watch ye and near where we softful. Onim de oye on ena o ka se me ka se no me se onam no hom so no aba me nkyai ena wayi na henie no mu asuma asem de aye de nti wo me ka ne se no won tia se na bon sa afei akoma no ebe ye din se be ya obetimi ade adi ahenie no ho nsem de ahenie no ho nsem no eye suban foforo eye no ye foforo Omaya ye wo to so no ahini ne wonsa ne ba e be kire mu de ntia na kan ye awurade agya mo ko fa Israel no sha ase de na sem firi soro bre wo na odi ba be ye agina ye na afei akire aso amanaman kae ne mo so ba na amanaman no obia se de Yesu nyama o masa ase so nyame nyama o masa ase so na o motie no o mbegi nyame na adane asore koro se de nyame asem be se sa o mafiri o mo no ye na o musuba ne mo no enya adwuma tele nyina adane nti na ahwe amanaman nso de nipa ye de obia ni gie de obia koma de obia honhom e kire no eno no ye na o de kwa asore ni ni hihye bia de o kwa asore ni mu a Kristo asore no onyame de na henie emu nsem a ne wasase a wote so o ma e wo to mu no ene ne bo abira ene ne nse ene ne nhia na abe kire wo ena so wan we ya afei wakoma be ye dene so obetimi agye di ne se ko ba se de ye ne he ya ka so obi agye nyame anan so eno an se okwa asore ne aka se de nyame aso se de okwa asore nya sa na motie sana ye sadia eden kosmofo no oni problem ba o se na ahimie ni kuta nsem bi na ensem no se le nipa ne bete no won bete ase no won be wo se sa ne twase ye tena se de manyame na ye jai esu na ye wo ye to ye mu anuma bi a ye di twa ye funuma ye jai muto wo no enen krofon si no ye te ase sa Onyankopon di for me ma me se Nyankopon onhyira wo pa de Nyankopon enam osomai so ayama no edoso eho adanse na ye ma me bedie me ma me se ne baka akire na wote ka akire ne bete ne so atua na atua ne nya atuate ketwa
ka kyira ne maame no aduane kora wodi afa di aduane na wonni ne kora nko ansa mena fie ma ne maame hunu nanim ansa no wada efie soso wa wo ma na kyerɛ sɛ ka kyire na bɔkɔ afirifie waye oba de sɛfo ɛhɔ ne maame se ɔkae sɛ onyankopɔn soma yewura odifo Agyemang Benjamin a wɔwɔ ne naaseɛ medwane na makɔtoa papa yi onyame bɛgye yɛn ɛbra me maame se wɔkae saa sɛ pɛ ɛne wɔbae wɔnya akwanya ɛwɔ onyankopɔn somafoɔ kronkron yɛnim na wɔde n'asɛm nyinaa ɛte sɛ kɔdan no na wɔsɛ ka wakoma ɛtoo yam me maame se ɛbra papa wɔka sɛ wɔnka n'akoma nto ne yam na ampa wɔka n'akoma to ne yam wɔse na wɔtwe a ɛbɛduru mu a yɛbɛsi kwasiada a ɛyɛ nei no efiade atwa mu korɔ no ne ba no ɔhwɛ n'anim a ɔbɛsɛ ne ba no apie fie ne ba na ne nkoa bɔko a ɔma fie no ohu no no efiada yi yewura kasa ayɛ no abɔfra na ba fie onyame bɛgye yɛn nyankopɔn difoɔ me maame se ne ba na ba fie fiada waba me menda ɛnɛ kwasie so ne ba no wɔ fie na dia me maame ka kora yɛ ndɛ ne sɛ me menda no ne ba no kɔ epie kɔ na me menda no wɔ ba wɔde ka ba sɛ masanya ka me betwie na maba fie die me nim sɛ yanye ka ne mfiri me nsɛm bio me maame se asɛm ne yɛ ne nwanwa ɛboro na adwene ne nte aseɛ so wɔka wei sɛ yɛwuro odifo Agyemang Benjamin nyankopɔn ne den ani onyam amen kaso owura Yesu yɛda wase o owura Yesu yɛda wase o owura Yesu wo nhyira o amen ha so tena se maame adanse de ntia ma sɔre ne sɛ na maame bɛka kyerɛ me sɛ ne ba baako ne nsen ɔma fie pacho ɔfrɛ no so a ɔmfa me pacho maame na di na bɛ sɛ Bɛ 3 months. hey bosome miɛnsa Ɔmɛ fie. Wo frɛ no kora me ba mɛfrɛ wɔn frɛ. O sɛ me se wo mɛ fie wa sɛ me kɔ abɛ ne da hɔ. wo fie na ɔte mu ane wo ba no no ɔsɛ ne kɔ abɛ ne da hɔ bosome miɛnsa Bosome miɛnsa. da bɛ na ma mo bɛka kyerɛ me Na ɔtwe ne ne ya last week. ɛna no ɛnɛ na ɔtwe kwasia da yi Kwasi da ya. ɛna abɛbɔ mamaneɛ Pacho yes. ɛna efiade yɛ di yɛ ne mu yi wo ba na ba fie Me da so ɔbɛ fie. hey bosome miɛnsa me pacho Yesu bɛyɛ ɔbɛyɛ na nwanwa adwuma niro sɛnkyɛni ɔsomamio Yesu bɛyɛ minyamio na nwanwa adwuma dadio sɛnkyɛni Yesu bɛyɛ ɔbɛyɛ na nwanwa adwuma ao sɛnkyɛni bɛ pue nira Yesu bɛyɛ ɔyino na nwanwa adwuma dadio sɛnkyɛni bɛ pue meda mi wura Yesu ase amen wura Yesu wo nhyira wo amen pastor tena ase wura Yesu wo nhyira no nsa nhyira wo bio amen bosome miɛnsa me pacho ne maame fɛ no ɔsɛ ne fie na ne kwan bɛɛ na ɛda hɔ na sɛ ne ba no akoma akɔdi baabi akɔtim baabi pa tɛra na meka sɛ obi ama ne ɛnyɛ obi ama ne maame ka sɛ mmom sɛ ei ɛna wobɛyɛ bosome miɛnsa womfa w'ani nya ɛdeɛ yi ɛnhu no wofrɛ no ano aka sɛ ɔmfa koraa ɔfa so wɔ sɛ meba meba bosome mpɔde baako na mpakyɛ na wɔtwe koraa yɛ agorɔ pacho dabi na wɔtwe mmienu yɛ agorɔ pacho dabi na wakɔhyɛ mu a bosome miɛnsa wofrɛ no wɔ sɛ mekwae bɛɛ na ɛda hɔ ne maame ne kwae bɛɛ na ɛda hɔ yɛda Kristo Yesu ɔso maame no ase amen so ɔnam ne tumi ne ne dom so na deɛ nka ɛtwe wo ba no adwene kɔdi baabi no ɛnɛ ne na wɔtwe ɔde ne nsa ka no wɔsan ne de na ba fie amen animonyam ka me wura Yesu dini amen yɛmu nsa no ka sɛ owura Yesu yɛda wase o owura Yesu yɛda wase o maame tena ase aseda nyinaa yɛ Kristo dea amen
maamini ewura na dansie nyina ahotwiri na enwanwa onyankopɔn na asa akɔyɛ piem ewura na dansie ne sɛ na nsen wɔhonom na yadeɛ bɛkyere no yadeɛ bɛkyere na deɛ so ya ne sɛ so de kwa ya asabea me maame so kokodura ya asabea doctor nkonko firi no nkɔhwɛ na wɔ sɛ hepatitis B ɛna akyere no yewura wɔ sɛ doctor ka sa no ka sɛ ei na ne deɛ nso so ne deɛ na ne deɛ mkɔfa bi wɔ he no sɛ maame wokɔfa ne sɛ otiase ontiase o ɛne na ayɛ ho onyamidifo maame se ɛbra yadeɛ no ɛyɛ no na ho ɔden sa na ɔtete ɛwɔ nipadua no ohuna mane ɔno ehunu sɛ yadeɛ no edi ninya onyamidifo ti maame se doctor ɛde ne to aduro so na ɔka kyerɛ ne sɛ wɔnkɔ na da foforɔ waba ɔhyɛ ne da bi a ɔnsan fa me ho no onyamidifo me maame se ɔbaeɛ no ɔhwɛ aduro n'anim ano sɛ wei papa bɛn na ɛbɛyɛ ɔde gu baabie ɔsɛ ɔkɔ ofiada memene da kwasiada ɛna ɔba asɔre onyamidifo me maame so ɔbaeɛ oyɛ asɔre pɔn onya akwanya wɔ anim na ɔde n'akosɛm ne yadeɛ bɛdan owura maame so ka kyerɛ nsɛ ɔnka na koma nto ne yam na onyankopɔn ɔte ase na onyankopɔn no ɔbɛyɛ amen onyamidifo maame so ka saa kyerɛ no ɔka na koma to ne yam no ɔpepa n'ani wam ne so etida no duru sɛ ɔsa akɔ doctor ne nkyɛn no ɔkɔɛ no doctor ne sɛ meyam firiw okotwa scan wɔ ne yam kotwa scan wɔ ne yam no doctor ne hwɛ doctor ne sɛ da bi asɛ me hunu ne yam bi yie asɛ yadeɛ na me ankasa me kan sɛ aba wo so no yadeɛ no me hunu sɛ yadeɛ no efiri hɔ ma me yadeɛ no ayira hɔ yadeɛ no efiri hɔ yadeɛ no efiri hɔ awurade bɛkyɛw onyamidifo sesa nsɛm ya na doctor no keka ti doctor no ya na doctor no sɛ da bia na me hunu ne yie ɛne ɛsa kɔ lab enipa foforɔ hɔ na kɔkɔ checking ɔkɔ lab ɛkɔkɔ checking ya nipa na ɔyɛ ne lab no nipa no deɛ ɔse ɔno no sɛ hepatitis B no sɛ bi wɔ so a ɔhwɛ w'anim sɛ ɔhunu nanso maame kɔ yɛ lab no wie no nipa no sɛ maame yadeɛ bi ani umɔgya mu o yadeɛ bi ani baabi a o yadeɛ no bi ani baabi a yadeɛ na atu ayera wedi Yesu kono tumie wedi Yesu kono tumie mira sobi ayina batu wedi Yesu kono sameshia radio sobi ayina batu wedi onsa obi yari enyi ni sika sobi inyamia batu wedi Yesu kwano tumie ninyamia wedi Yesu kwano tumie asumamia sobi ninyamia batu wedi Yesu kwano tumie mira Yesu onshira amen ba cha otenase maame na dia wo sere won se dia so wafonoma onyam ba che o amanayi maame da bena na wo kan asem ikire me na otwi mienu ne na wusu no oh na dia wo sere odi fo do abeja me nyankopon no me da na se amen me se me Yesu na ofiri Nazareth no me da na se amen Mary ba no me da na se amen
Mame, one to bibia. Mama waduro. One tonsuo. Samana linku. Ewurade Yesu. Oye kesiye. Ka kuma to ye mama de mensa kan wo no. About your way, come yam and my young come in. Why ye? We 20 million and call for the baby. Make us a corner why at all. Ah, yet, yes, was it? Hey, it's the doctor. No, I'm not going to just stand him. What they will try it, they coach the doctor. I say, I said, one and getting kitty be. And never by now, you might then there come and to Saka ye, you laugh. But where I laugh on by not doctor, and I'm there, scandal watching and no upon to you, my doctor. And the doctor, you should not be many more affair computer. But some mamma, dear, then I will make a be anyhow. The Anano 2 Akuma. Affair as a Sayaba, no pass a mirror. The Anano never was one. Affair, said the Abba, no pass him. But you for the Benjamin Yankopon, ye can see it. Or tete de Yankopon. Or ye Jan Yankopon. Oh, Miro D for Ezekiel. Oh, Ninyankopon. Ezekiel Ura. Ninyankopon. Amen. Hey, Mamma, assembly, Yamwa. And I make us say, and one and none who swing. Who say Arian wo ah and a doctor now akoma atu opna no me se mami osu said ya be ka chen se mami ne papa wu awoni su ni na sa akotena bontene mpo awre ho ahye ne kra so ohunu se wawu awie me Yesu ne tiase amen ame ko so ne di Yesu we echi wati Yesu we wona na no wogina Lazarus abontene so Jerusalem Israel abontene so wo se me de makwa mfa makwa kayari ebe kono na ko bre wo adifo ni Ghana asofo nsem na enu mpo sikatie ni nyina echi se mpo hu beto wa yeda Yesu ase amen so yo suma me ne wanyu sika na ontimi ni adanse ntia me kra ebra me kra je mate ase se me ji usika nanso hepatitis no Yesu Kristo di modemire kapa ba bia fa amen me se dia timmu no eso se dia wa asase me se bibi timmu ade bi hyemi mu ade bi di hini wo me mu efiri suru mu suru eso se ne dia o wi ase dia na no ma me wusu na to atwa yada mi Nyankopon tetentre te ya nase amen so nam na hu mabro so na da bi ade chie mo fa me so no ya ade foforo ya na me hu de me nya sa Yesu yi sanka urade amen so nam ne dom so na inchiri me wode na ho wode ne tu mi dia ma me ametena se ma sa Yesu amen yemo sana ka so ru Yesu ya da wasi o amen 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 yada miru Yesu asibi omedofo ena no pai voice of truth ebre no eso na me no we medin do di fo Agyemang Benjamin edofo anopai nso yada onwani Yesu ase so nam ne dom so yaba sori fie no Yakopon ne nso nam na humoboro so na obeyi ne sumasem ni na hu ntasem adi sɛdeɛ enipa no Onyankopɔn ni Kristo bɛnanteɛ na wɔn a Onyankopɔn de n'asɛm ɛma wɔn no wɔde bɔ asetɔ ɛne nsiɛ ɛne akomapa ne abɔdwokyerɛ ɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔn awɔ ɛbrɛsofoɔ akwan ne asetena ne yɛyɛ a etwa so wɔde na die ɔnam Onyame no kora wɔn so na wɔkyerɛ wɔn ɛna Onyame kamewura Yesu dini sɛ ebinom adi kan de bɔ asetɔ ɛne Onyankopɔn anante yɛda Onyankopɔn tasefo ase medɔfo na asɛmpa nyinaa akyi maka sɛ ensɛm no wɔamfa nkyerɛkyerɛ me na maanye ne nipa nkyɛi na Kristo Yesu bɔhyɛ na no ɔkae sɛ menya munyanka na mɛsom wo kyigyinafoɔ a ɔno no korɛ honhom no na ɔba mo nkyɛi na ɔba a deɛ ɔbɛtie firi Agya no nkyɛi ɛno na ɔbɛka na owia wafa me deɛ bi na ɔde ayɛ adanseɛ no ahyɛ me animuonyam no bɔhyɛ no wɔdom no na asome so awie bere yɛda Onyankopɔn tasefo ase nti mo asɛm no ɛnam nipa akenkanya ɛne nipa nwomasuam mmom ɛnam Kristo Yesu
na di yemu rodofo nsɛm nyina akyi ɔtwero sɛ nsɛnkyerɛni bɛdi wɔ na bɛgye asɛm na di no akyi meda Yesu ase hwɛ nsɛm no akyi a da biara ne da foforɔ nso de Onyankopɔn fa nso na wɔyɛ na de kyeɛ mu no wɔde hyɛ n'asɛm pama da foforɔ biara na ɔtwe foforɔ mu no Onyame nam Kristo so fam so yɛ ade foforɔ wɔde ahyɛ n'asɛm pama so ɔhwɛ me maame no wɔse ɔyare na ne yare ni mu no nsɛm a dɔktafoɔ kan no na nakoma tuyie na odi mirika na obedwane to amenya Nyankopɔn ɛne me Kristo no na mesrɛ de ma no Onyame nam ɔdom so ama fa ahodie ɛne ɔgyeɛ ne ayaresa yɛfi mi wura Yesu no abade ama no saa nso na ɔhwɛ a maame no nso se ne ba ɔne ne ntɛm ɔntene ho ase ɔno aduane kora ne ba n'ani ɔse bɛsɛ bosome mmiɛnsa ɛkɔ nsia ne ba no ɔnhuno na ɔni baabi ɔnam ɔfrɛ na wɔmfa ma ɔbɛka kyerɛ me no ɔnso Kristo Yesu na ɔtene mesrɛ de ma no ɔsɛ ɔkɔduru fie no afei deɛ ne ba n'anim nie na monyam ka odiifo adwa Benjamin mi wura Yesu Kristo na azetene no ne dini medɔfo da biara ne da adanseɛ deɛ afidie so me sɛ ha ne brɛ ni ha te Nyankopɔn asɛm ne adanseɛ no ɛbrɛ ni ha ɛbɛtumi de aka bebree de akyerɛw ɛbrɛ kakra no na Onyame nam so no ɔde ama na de esie ne de ɔde ama yɛ de ma wote bi yɛnum nyinaa akyi na meka kyerɛw sɛ ɔkyena nɔpa Nyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ me ɔkyena nɔpa yɛ kɔsiada ɔka yɛ no ɔde yɛ fra de kyɛn ma ɛsɛ wo ɔkra ɛne Onyankopɔn ntɛm ne bimu die ne na somdwie yɛnim no ɔsoma me te ɔkra no ɛne no ɔgyapadeɛ baabi a wo biara no bɛtɔ me nsa frɛw Ghana ha baabi a wɔdeɛ sɛ wo Kumasia sɛ wo Sahwi ɛne fa na wo Takwa Takorade ɛne fa na wo Nzema baabi a wo biara no Nkran Tema Kasoa ɛne fa na wo Kofodua anasɛ Nkɔkɔ baabi a wo biara no bɛtɔ me nsa frɛw sɛ wo Ɛbono anasɛ Ahafo no baabi a wo biara no ɔkyerɛ nɔpa wobɛtumi ne me ahyia wobɛhu odiifo adwa Benjamin wɔ Kumase ha Kumase me wɔdwo so Bonwire Junction Kumase ha ɛdwo so Bonwire Junction na medɔfo baabi a ɛfa kaa no ɛna mekyerɛ wi kaa no yɛnya no Central Market ne ɛfa kaa no anasɛ Labour Amakom Runabout Angonaga Junction Ofori Kurom anasɛ Third Junction obɔhu sɛ trɔtrɔ no ɛɛpae ɛdwo so ne dwabɛn kɔa no so Frodwo so ne dwabɛn trɔtrɔ no bi ne ka kyerɛ mate anasɛ driver so wobɛsi Bonwire Junction ne so ɔsi Bonwire Junction ne so abɔ sɛ ayɛ filling station kɛseɛ wɔ hɔ filling station ɛkɔa ne da wɔn nsa bonkum so wɔ no tu na bɛsɛ aduonu 20 babɛto fie a yɛbɔ so kɔkɔɔ ɛfitia no ɛkɔa ne da fie no fie n'akyi ɛhɔ na bɛhu odiifo adwa Benjamin ɛwɔ nso na ade ɔkɛ ba woduru filling station hɔ a ɛkɔa ne da wɔn nsa bonkum no ɛwɔ Bonwire Junction so no fa kɔa no so ɔnrive nuru 1 minute kɛkɛkɛ wadrive wakyɛ ɛyɛ bɛsɛ 10 seconds anasɛ 7 seconds efie ne suwere mu tenten so ne abɔ so kɔkɔɔ no ɛkɔa ne da fie ne ho no odiifo adwa Benjamin ɛwɔ fie n'akyi ɛhɔ na abɛhyia me Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena kwasie anɔpa mesɛ ɔkra ɛne ɔgyapadeɛ wo ne me ahyia anɔpa yi wo a wotie me no ɔkra ɛno nti no Nyankopɔn ɔsoma me n'ano 2014 yɛda Onyankopɔn te asefoɔ no ase nti ɔkra ne bimu die ne nkwagyeɛ yɛnti no Onyankopɔn no ma ɔmmɔborɔ so na ɔde nsɛm nyinaa ɛsoma me nti ɔkyena nɔpa no mehwɛ w'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔfrɛ na sɛ ɔmɔkyerɛ ɔkwan no yɛ a sɛ ɔho namba no hwɛ namba yi na frɛ ɔfrɛ a ɔmbɛkyerɛ ɔkwan no yi na watumi ne me ahyia Onyankopɔn ma kwae a ɔkyena nɔpa baabi a wo biara no Royal TV so no ɛberɛ a me ne wɔhyia yi Onyankopɔn ma kwae na sɛ ɔka yɛ fra de kyɛn ma na ɔtwe sɛ nnɛ memenda anɔpa si ya no ɛberɛ a abɔ no nson kɔpem no nwotwe 7 to 8 o'clock odiifo adwa Benjamin Voice of Truth na saa na wɔhyia hwɛ namba yi na frɛ ɔfrɛ a ɔmbɛkyerɛ ɔkwan no yi na watumi ne me ahyia Onyankopɔn ma kwae a ɔkyena anɔpa baabi a wo biara no Onyankopɔn asomdwie nka wo ɔne bakoro Yesu Kristo din mu amen bye bye